yɛde ɛma enti no monhwɛ ɛno enso afe sompa yedwuma yedie nyinaa nso no ɛwɔ Facebook ne Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM na afe wakɔ hɔ wokɔ hɔ a na wakɔhwɛ de ayɛyɛ ɛwɔ hɔ wohwɛ wia na wagya wadwenkyerɛ ɛwɔ hɔ na wo nso waka bi wo ka bi wia na afe ɛkwan no mu atene chema afoforo a ɛbɛn wo nan fofo no nua groups ahodo a wo mu nyinaa no ma ɔmo hu de a ɛkɔso ɛwɔ yɛ Nkoranza ɛne ne mpɔtamu ɛnkyɛ bia na maestro ɛka kyerɛ wo sɛ community development tournament no ɛbɛba so ampa sɛ de yɛahyehyɛ no a yɛabɔ ho dawuro no ɛbɛba so nna no kwa na ɛkɔ aka kuma bi enti communities na monya mfa form no yɛ kae wo sɛ ɛnka achi bohwi na bɛfa mo de sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtumi aboa wo na sika puduro na ɛda so no mo de bɛpre mpuntuo bi akɔ mu kurom ɛnɛ ɛyɛ yawada yɛde yɛdwumadie sononko a yato din sɛ abibiman yɛde bɛbrɛw abibiman yɛ dwumadie sononko a yɛhyɛ aseɛ ɛnɛ ɛwɔ afidie so ɛde ama na yawada bia ɛbɛba wakwan mu yɛne yɛwura dwuma yɛ adodo na anim ne sɛ ask God ɔno ɛna yɛne no tena ase ɛwɔ abibiman edwumadie so nti ɛnɛ nso no yɛbɛtena ase na yabɔ saa ɛnkɔmɔ no ɛwɔ afidie so nti hyɛ ɛno nso na ne yɛntu anamɔ
accidents see Nkoranza member most of it ni na ye photos and the ye drivers no. Obu ma we na koba pai na ehwirem na eno e pasa so a ehwire enkwa. Nti ye photos no de ye sre abanya woti so say ommomod na say say kwa no kra no ntimi nya ye won ibi a wo ntimi fele photos ommomod na photos no omo fele mai na e ndodo. Yo, say na esima kwan no so nante ye moden passengers etemo car mu wo mo apomuden car no ankasa passenger for timo a modern nam portos yi mu gongran ekoba nyina no say na ema ne den eyefa sisi did na ye kura ni say sisi number 1 o share spare parts boy dia to the sense ma drivers na say bio binuma o maso odin no o muntimi nto parts no and repair o car no ena kwa no so si so akwan bi esese nka ebia wo de be 30 minutes and I say 1 hour be betwa na eno je say wo de be 2 or 3 hours ne betwa kwan no na ni nyina so mo na wo popotos mo na egugu car no ankasa eno nti say ye wo afuchire mu pa drivers ye wo afuchire mu pa nti mesre me koso asra ban bim say yakwa no de anyimwa yenkra emwa Ghana the whole Ghana right ye wo akwan bi so wo ho a ubeka say eye kakra on the average kwan bi to say wo hwe efri techiman eko tamale entemu ho utumi say akwan no bi ye asphalt kwan no ye kama entutu ye so nante enka ye beka say ebia say ekohwehwew de mayen enso to da bia ye taate nkwanhia ahodo ewo saa akwan no so wo hwe firi wonim die mu ene ka akwan so nante mu a wo beka say ekwan bi so etesa no ede na betumi ama nkwanhia si so eno no nkwanhia saa kwan na nkwanhia ta si so no ne meka ne say eye overspeeding number 1 because drivers ni bi wo ho mu hu se kwan ne yes so a omutimi kwa bikura speedometer na wo kono na over 160 140 130 mwa yen say ye drivers no ya mo maximum ya omonko eno be 80 90 inti eno titru ka ho ena drivers no bi so ho a lack of maintenance eno so timi ko so sade no chief ye da sene said ye wasi abua no ebio ewo ha ede amayenti ye no ewie yi no afutuo no aban de wo mu ye de wo he wa driver for de wo mu ye de wo he na ye na wase anopai yo medical afa aban de ne mesra ne se ye ya driver for de se kwan ya say ye be speed no kura nimdie da ho nti ye aban say yakwan Ghana nyina kwan menka say Nkoranza nko Ghana nyina na titru Nkoranza de ye yakachi kura yakwan no nye nti mesre Ghana ban say na on tinani emehwe nkakra na yakwan no nye enkanka ye Nkoranza kwan no de nde nye kura ehonso na nuane free eba ekrom ni enye kura na masre madrava for so say nhihye a ye de ema omu no ngo Nkoranza memha nyina na omomod na ombedi so sanse afi omudi so nhihye na omudi so no ama Nkoranza ye accident rate no apart from kura nti ya fi na ye so ye beyire ho na ya hye nhihye no mudin ama sebio next year be kura ebianka be ye accident free nti eno na metini de ato 90 let's say my driver for say speed because kwan nye me hia na say wo ahwe na say speed no limit of 8 BBC kura which my control the mesram with down massive yenso ye da ase bebre anopene nkoma a woni ye die me da ase abusanfo oni a woti ye eye yewura Thomas Bafo Ankoma
dodo na frɛ no chairman Odasani GPRTU a driver for kuo no ɔno yɛ odwam tenani ɛwɔ Nkoranza ene ne mpɔtam ha edema ekuo no yɛkɔgye n'adwen ɛwɔ nsɛm yi ho yɛ ba sisi a somebody drug you may a deba woman is say but no real say but the constitution you may book mine we uncle Benson Obama spare you bedding point dear who be bo atenase no driver adwuma de nanso no emu nsɛm ene dɔɔso baabi a yɛduri no yɛsan akɔ ahoma no so na yɛayɛ adwuma bi ɛwɔ hɔ enom anesefo a wɔn ɛyɛ rotation no wɔn de krataa bi aba abɔnten na yɛpɛsɛ yɛbisa krataa no mu asɛm wɔn botae ne sɛnde ne si wɔn ani so nti a ama krataa yi aba abɔnten kuo no president ɛyɛ Jasper Joker or ahumano eso yene mo nkomo kakra. Jasper, good morning. Good morning, ja. Na apomute saying right. Ye ho ye papa na except say mwasema mokrata mo de aba abonten e na ye nte ase a ye pese ye kire mumu. De di nkan no mo how ne saying. Yo, medasi na meche utie for na pay. Say for the past 6-7 months, you were media no should na yasemi na ye baako. Oh, and then say abanya postu. Say yanko ye ejuma. Oh, yanko ye ejuma na say yanko suma mano enye service for one solid year. Enyamia do me ye. Okay. Jasper, feedback bi wo wachi honom wada roman ka obetimi ahwa amaye na. No, very well. All right, Yanko.
yes nti ya ye juma akosi ye no ye wi ni na mukwasa me say ye nya enfra ban once this enfra ban me no ka see ye wo receipt badge omo so ahye omo di ase eno so still aban enti obi aka ye wo juniors a omo so ahye ase ye juniors mpo de omo ye ngofo a aban di kan di omo Canada abra na omo wo school student training allowance 11 months aban enti ansa na wasan post omo so benye rotation is ye rotation akosi 1 year nukwasa mo so ne say ye bebe na aban apost ye free home readings e dey go outside no ya ka ho omo e free akra ko Kumasi omo beta Kumasi omo free akra ha ko enough omo ka ho ade nche omo ni sika omo san dey baba nti yesre aban ne say omo sha ase enimini ya na sika endu account ni and after sika nso ayechi for the past 10 years sika krona increment bi amba meanwhile economy no say na first and nti yesre say omo nhwe na mo nye bibi kakra mfa homa yen na nipa yehye enti wo se mawie eye rotation no wahu macho ena hwanum ne da so wo mu omo no mo mawie mo nsanka ye ena batch ben so na eka ho bi omo nsanya nka ye wo ye juniors ana ye college nya ba ko mienu bi anko yi abra na ye chiro nso hwe no nti omo san chiro ye nti sa batch no omo na ye general batch na omo sha ase general omo so twa 7 months once in by right enti mode ben from near uni from the point of knowledge no sa sika no send ya yesitua no would send ya wutia FR bank na the controller na tia okay me pesa mchaze yetua na monthly anase ye boa ni nyina no na yetua mamo say yetua na monthly but in this case once it determined by a monthly basis and okay Adea communication na akoso the delay no ho de na yaka kire mu efa ne enti asika no nyamaye ho nukrasem ye churo hu krata ye hu follow as ministry of health ministry of yakokonyaba na nukrasem ni say ye ni ukase enam ye release here na say communication ye release for the past weeks and other past months actually and I'm no ma afi na omo sha say agi and details and details am here answer for the check na fa na ma dike enti yes sir ya gi no no e fa ni si wa ka na mbre account nim na enko wi pay okay you no mo sha general no omo si en sha say omo details na sa pepe right enti afi na ya gi mu details a ebeboa ma ya facilitate payment no but in practice send ya omoye no omudi kanji details na nsa na mo sha ase anasa mo ye wie na edru ba bia ya ba abeje educate us ya sabne de mo bokakra na emprempi omuja ye seniors na say rotation nurses ama ye ejuma for suddenly 7 to 8 months and na mo beje details even ye prince ukra na ye bia ye ho improvement because ye will be a biometric verification and no this is a ministry of health verification by saying I don't rule any fluent no and no incident kind of process no and see ye shall say and I chum financial clearance and I say ministry of health editor cano the ministry of finance release here a release forms I be feeling na omodia check cano and so no release it may be 6 months it may be 9 months and send us forms number na ya fili no kwase ono so say HR for mo work Ghana ha ebi mo ho mo boni pa bro ya ni juma bre akosi say ombeji and details e dia call ministry and I say ombe forward to the necessary courts for processing no afina financial class abewi afina HR be say we 750 Ghana me fanko somewhere 200 Ghana each move me fanko and no any one of the things I hear about to say I don't mean to say facility be add details we forms now I think mo submit
no more same process no HRB dey share in office many we can see ya even to do baby I say rotation is for now ag or say omo ntia dey one g fanko. Okay. Meanwhile, they are paying these people as HRs in this country. All right. Nea wo kan me dey from my baby amete no make say wo ye allegation because me nya evidence. One kasa wo ne ye ka say watua say sika no bi either 50 cedis and 150 no watua bi na hefa na e ba so sa ye je wo. Ini dia nyamiadom ya intervene on many accounts on this issue. Even in our facility. Me catch them say catch them my colleagues say na many around. Omo tell you this issue now the air transportation na me say I mean na me what the WhatsApp page say WhatsApp page so omo say HIM services this for transportation. You find car. I say omo tell bank when na me ba facility ho. Me be ni ne ka say o pese be me ne ko panyin ni ho. Na me ji sik omo mo tue na obi ni ka ho say no kra nipa bre che wa ejuma 1 year na esi to visit this na wonya o sik nyina ahonchira wo nemu no out of frustration betimi etia because ono so threatening say when father scan number any allowance no to what you right ono fa from sin konde it's my member G is can nyina free them and just can back you all those to pay those money so I've seen it with my eyes. It's not an allegation. Very well. With my eyes. If in some of the HRs, we have to take them on for them to suspend it. In some regions, also in due time, if the need arise, say you boom with your air, but then for facilities that have taken action, we will hold on with their names. Okay. But when we take action, the answer we will come out another communique to publish those names outside. All right, Jasper, that's said that we can you use the power of the media no the eboa mo course more champion facility ben na ubetuma me facility no bia set payments are so you betime a follow up with onim nukase no say share no the can come to me no she cannot be refunded back to me my checks can back to those who contributed. And see, main person many persons they be able to just say, another action is being taken on that money, then I'll be forced or propelled to come out with the name of the facility. Right. Jasper, you bet that was say pay any other issue are very burning you want to share before you be issue about current person can say, yeah, bread. Economy no any the same as before. The ministry should consider increasing our allowance for us. The ministry should consider increasing our allowance. We have served this nation in truth and in spirit. We have served the nation. Current allowance, no, you're saying? Current allowance, no, 871. But no, snake, about 87 to be set free. So the FN say, yeah, 750. A month. Okay. And on the lighter side, ye can say be a project bibi na yemfa no nye the basis of paying allowance nanka o basis to say sane ye de mamwa money beje ho. Oh, my 8,000 fine. My 1,000 e bit na manage because right. In fact, am na my doing. Right. Just what ma ye na wase anopay. It's made out of me. Right. Hey, slave driver, I'm asking you this question again and
sɛ kɔ so na ɔde adanseɛ sɛ pata ɛne biribiara a ɔde bɔkɔ adu ɛde atia sɛ nipa no bi mmara sɛ ɔmfama no na nipa no hu sɛ mekɔ adu bɔfo adanseɛ ɔde tia me no wei na ɛba ne saa na PM no nso so atumi atena so ahunu asɛm no ahunu kwan a wɔbɛfa so sɛ asɛm no a yɛdie no wano totoɔ no yɛtumi abu awofo anaasɛ wagye wafo di ato right na mpɛmpii no sɛ wohwɛ yɛyɛ criminal jurisprudence na ayɛ sɛ ansa na bɛtumi aka sɛ obi di fɔ anaasɛ sɛ ɔno anyɛ nafo bie ntom mu a ɛyɛ susu bia a wode gyina so aka sɛ odi fo ɛmu wa paa ɛno na ɔyɛfrɛ no prove beyond reasonable doubt no sɛ wobɛtumi akyerɛ nafodie pɔtee korɔgyee a adwen tanta biaa ne ho wotumi sɛ weidi asɛm weidi abɔ no wadi fɔ right nansa na bɛtumi ayɛ saa deɛ no na ɛyɛ sɛ wadanseɛ nso mu oduro enti sɛ ɛkɔba ne sɛ wadanseɛ a wode kɔ court no ɛyɛ hwanihwani a na kɔyɛ sɛ asɛm no a wode kɔ court no akɔyɛ sɛ woto no sunsumabɔ na ɛsɛ ɔbɔfo akɔwura mu na wahu sɛ baabi hinhim na wato etuo kɔ hɔ ɛrehwɛ sɛ bi a wobɛkum aboa na ɛsɛ wɔwɔni sɛ ɛyɛ aboa na wɔhɔ sɛ yɛ nipa o sɛ yɛgyeni o anaasɛ bi kuru dua na ne mframa ɛfa na ɛwɔ so a na ɛsɛ wato akoro aboa ato adwene kɔ nti wanhwɛ yɛ abɛkɔ court no asɛm no bi wɔ hɔ a wɔbɛtena akɔnten dendenden kakraka na mmom no na adanseɛ kɔpee a wɔde tie nipa no na wobɛhwɛ mu no ɛmu nyɛ duru saa na wɔatumi de abɔ no ama wɔanya atɛm nti ba no saa bohu sɛ ɔkwadubɔfoɔ no nso so ɔtwe ne nan ase ɛhwehwɛ sɛ bi a obɛnya adanseɛ bi foforo bi biribi bi wɔ baabi a wobɛtumi de aboa n'asɛm no aduru mmerɛ bi a ɛkɔba sɛ wohu sɛ ɛtumi ba sɛ prosecutors no ɛna ama asɛm no delay ɛtumi nso ba sɛ even complainant na ɔmo no nso bɛboa wɔ asɛm no mu hwehwɛ ama wadanseɛ a ɛdi mu no ɔmo nso so no bɛhwɛ na ebi koraa na twɛntwɛn nti ɛkwan bebree na asɛm fa so ɛtumi delay na saa nam one day in particular deɛ menim ɔadu ahodoɔ a ɔbɔ fɔm de abɔ no ɛne ɛmu adanseɛ awɔwɔ a ɛnti a ɛnya adanseɛ no yɛnya kwadu ɔde abɔ no deɛ a yɛbɛtumi a probably akyerɛ adwene sɛ kwadu wei deɛ ɛyɛ me sɛ bie mu wɔ ha nti na ɔretwe ne nan ase anaasɛ kwadu yɛ kuta no ne adanseɛ deɛ ɛyɛ sɛ wɔtumi kɔ so na biribi pa bi bɛtumi kɔ so ma nsɛm tumi kyɛ ɛwɔ court na wei no deɛ sɛ attorney general nyɛ interested a ɛbi obiara nkyɛ no because Ghana mmara no nyinaa ma no sɛ ɔno pɛ sɛ ne tumi bɔ kwadu ɛbɔ obi kwadu anaasɛ sɛ police ni bɛyɛ koraa wogyina minister of justice anaasɛ attorney general ɛnaa mu ɛna wɔatumi ayɛ sɛ adwuma enti sɛ wo asɛm bi wɔ hɔ na sɛ w'ani nyɛ ho anaa hwɛ ne sɛ wobɛdi fɔ anaa ɛmu nyɛ duru ma wo a wokari wie a wɔho kwan sɛ yɛ mmerɛ mu yɛfrɛ no nɔle prosecutor no wotumi faale bi na aka sɛ asɛm wei deɛ ani nyɛ ho sɛ mɛdi akyirɛ bio na mmom woma no ɛda hɔ saa na it doesn't help the public perception about the judicial system. And on the other hand, the air fire you said they Sebe Omanfu nim Mranimu Potting, and woman the entire and some new to said that you said. Into will leave room for speculation. Now, ma amount for the war at the Mojumuno. Now, a coffin. And you know, you know, being so market and dwumadie no nso sɛ deɛ esi kɔɛ no Ghanafoɔ nyinaa ni gye akyire nti sɛ wohwɛ na adanseɛ no emu ɔha na kɔ no nyɛ yie a ɔma Ghanafoɔ te sɛ asɛm wei deɛ ebi akyire bi mu ɛno no mmara ne sɛ wopa ɛnyɛ force sɛ ɔkyerɛ mu deɛ nti a asɛm no di akyire nyɛ yie wobɛtumi aka sɛ asɛm wei no di akyire bi mu nyɛ yie no ano atwa so sɛ wopɛ nso na in the interest of public na wopa wobɛtumi akyerɛkyerɛ mu sɛ nti a ɔmpɛ sɛ obɛdi asɛm no akyi bi nti
the earlier omubeka hu bibi ana aban board kwadupo ni ni be ma omanfo hu bibi ana ati bibi no I think say ebebo agana ko nyina yo ye da se ne se de wasi a kire wo hwe yewura namwan de ya kwadu be ya dusia baako ene ye de abo no ye twen se attorney general ebe kire kwan a yemfa asem no emfa so mpem bebre no nye namwan asem nko attorney general possible no de na ya ana de na betumi factors a etimi ekoso delay no ewo ho is it the say ye de asem because ye ma afutuo ewo ho a process ben na ekom na how tedious na sa process na yenti a ema asem che ewo attorney general office yi process ndem menye sure say process be tedious na mum no oman ni nyina fa de ya ma mra kese no constitution na hyehyɛ no no eduru mmiri bi no na kofa ka ohawe number for constitution ne say attorney general na nko na wo ho kwan so di say adwuma and this attorney general nko na di say adwuma na office no so e ba akɔpɛ do or branches but in most of the cases anko state attorney abeko ono amu minister of justice enti se ensem no kokodu ana bi so kra na omo ekodu attorney no ha ebi a ono so bepentire mu afiri nura ho e wo so na ensem no so do so bebre asem bia eye ubi yetia o man bia eda o mo abem enti hwe ensem ekoho dakro ene na wotwe ene bosome ni afe enti eba ne sa na adwuma no bigidi se mu duro the adwuma nankasa ne kese ena ema eniema no etimi delay ho so much na nye necessarily say process bi ekumu etibios eso wo hwe nya daaje hwe nkrata ni no hwe adanse e wo no otimi tu for the adanse we dey o dey bo charge we bi wo nso kra na fax na wo ma for the charge enti ese ni nyina ko tibi tu ho all right enti both of the cases na na eye adwuma no so eso ena ema wo mo eho no ya na edile gatra ba o fleet grade esa ban na bon ho modern afa ni ma be fita dia edi ho a bia ye no be wie ye hunu eye Justa Motors ene DKM no ne keka ho bebra asisie wo man mu in the case of Justa Motors say yen share dan hunu bibia esi ye God is love yen share dan hunu bibi poten a efiri mu eba ya amanfo no ye satisfied ye projected from near ye dike hunu into the future na one day ye betime aka say daachi bi ye kwa akohunu bibi te saa na well and you dey anya me nwanwa because the ona wodon sia koto for that me ya wabobodi number one God is love BKM ne de keka ho se ebi wo ho no no wanya daaje ahwe wo mo nkrata de mu bia the way a omo craft omo nkrata no e ma wo asoso a ofika da ho no wo be ye part owner of the company na mostly on the standard contract oko company BMO NSI we and sign ya say wo sign no kra wan kan wan fan koma lawyer so an mu ama enti de ogu wan so wasen sign the assembly ba be wie no na bia wo hold nipa no responsible enye yi because one kasa ya part owner of the whole process enti mu nyina na say ebi amokọ ahwe na makoyi na mabe no so bo obi ani enti enti woni ni nyina na adwuma na ka ba na wo de odne kokko mfa ho kokko Sompa FM. And some of the documents and the are craftily designed to deceive the public. A woman's a bank who are soon so about me who to have name also quite maybe necessary one mamre name be and more amount especially the whole time crated no man more one all right lawyer yeah that's na the way the na kura wo hwe yewura nam one dey ya akoko 36 times ni nyina no yatu ahyeda wona wo mo sika kodimu a wo mo ani die akire no wo mo abam nyamuye na mom ha na ha wo mo se case no delay efri attorney general advice no ho person bisa se emra no mu no se wasem bi kodi attorney general office na se cha
emra no san bie ekwan bi to nkyɛn mpoma bi to nkyɛn a wobetime awura hɔ ama wasɛm no yɛsom ntem ana Oh, no there. Say petition na obey. Ako ma Minister of Justice no say yes and be say about Abia you no so onye adwuma ma no. The executive government no president no. Obetimi di bi akọ na akọ a wode kọ no buruni beka say persuasive o kwosere say 90.7 ade we de ka bi ma me e wo kwa we so enhye bi anim enti say achesa no na minim bi foforo a bi a obetimi aye apart from say bi a obekọ civil suit say me de me nso so fe kosama na mo am na mo kwa we so say wo bum enti bi a me kosama na magim sika say the Emma or not them no, I am not a fishy, Masona, the kind of thing I can say. Then, a ye better, sir. Can me give this a 1 hour or more could you know? A be uncle my compatible my class action. I assume I'm a beer, good attachment. I am for so. Or is it so? Crown bonus or young fans who are I'm looking at it. Someone on one criminal. Almost fan saying Sompa yeah, the young fan said I buy the assembly maybe I say you one of saying you one of na a criminal charge I buy the work I said I saw train be of the other bama or my also trainer and I want here to go to play and I say the enemy Nasa I put train a baby ena wode ma yemu dodo a Ponzi scheme ba na yetugu so yedi akire no se be ya ye be ya hwe ye no kwasem ni se me yonku bi ka kire me se onye kwase abu a obi ntimi mu kwase ana me ye ne na ya adwen se enipa bi ade susuye bi aba se fa osi kabra beto aha